na said ya na asɛm no atwetwe nkontwa no ene ye so odifo pa emra mehwe mu mayen yaka bibi awie yesi maame na froka bedu kejeti ade ho akawira aye hu o agite o ya maame ye dwane o adwane wa ma odifo pa nso aba pa eti sen asam na anya aye kesi o dia ya na aye dia ya na aye dia ya na wadwane kalo na abije mpacho update be na wo asam no o frɛ ne ba no ne etie firi no yo pa em sa asam nti ne frɛ o sɛ de ne maame ne ye no yes agya behwe maye sɛ yabo ne dua sɛ be so bibi ne ha no na kwa aboa no maame ne dwane meka sɛ enye duabo ye mo ne dua na obu wo hɔ a asam obeto na no be bi de tiafa sɛ asam no sɛ na asam tie nti no ɛwɔ sɛ ɔpɛ baabi a ɔde ne ho bɛhyɛ na sɛ ɔpɛ ankomo bi ɔde ne ho afra na akɔkɔ yɛ sɛ asɛ obi aduru akye no ɔbɛkasa kasa no ɛsɛ ɔde ne ho hyɛ baabi na obi kasa ɛyɛ wei na bae na ma wei bɛyɛ ɛbɛto eti ye maame ne ye mo ne dua enye duabo na dia ne ha no enzempi ɛyɛ abayekom abayidam abayinkom ka abayekom a asɛ bibia ebia obi abompan na bibia ato na o manifeste na untumi nka na ase ade no ha ba bi na odo ho ye den ehye but what in America na say sana agro tie ti ono emu de eno ane boni a wadi no ene ne otu hwe ni pedua no kro no te wa ade ne wewe no eso nge no ti no nye na ka oba ya nka bibi wo ha obetu ya boa 100% ama ati ne so 100% kama man kan pato no SOMPA FM ne so beje so wiase na chese tie for ye de ya famu de senka ye maami ye beboa no so. The number you have dialed is incorrect. Adwane se wontumi mami em TV so timinim se na nkopese ye de ne kodam o asam no so TV so ne kan no wagye pene ye ka che o se ye fredi fo na bo so ye mane mra nyew na wobetua ne lorry fe ye de ye abua nipa wo si yo na fe de kola wai gudu abije unya na we de be sie nya sie wi mumye free case ni ni asem wa na me di ekwa adam anim e pa chew eti pa ba ye be ndey ansi ade be ne se e be bom pa ma abusua no ne asre jame se ene wo be ba ma no suban su ene ban na ma me no wo mu no jame mo na onfre ene bo ma we de face behind the mask ebu mi so mi ntimi ma be bo duabo na